ɛkɔ atɔ nsu. Sɛ yɛka obi a ɔyɛ myopic a, ɛne Speaker Bagbin, ɔno na ɛyɛ myopic. Ɛwɔ abere a onim sɛ sɛ ɔni hɔ a ɛnyɛ ne secretary na ɛsɛ ɔkɔtena meeting mu na watumi ayi saa ade no ade no ma ne secretary sɛ ɔfa nkɔtena meeting mu. That means ɔno ɔyɛ myopic sen obiara na memblame ɔno, NPP foɔ no bebree sɛ ɔmo gyae no sɛ ɔnkɔyɛ speaker. Meda ase. Me din ane Amponsah Stephen. All right. This one too. Okay. Asemu, yɛntie. Yeah, good morning, Bra Kwame. Na Kwesi Mensah, mo nyinaa mekyia mo. Me menyɛ record wei bi da. Ɛna ɛnɛ ne me first time a metie mo program wei. But me meyɛ NDC bi. Baade a NDC foɔ yɛ no ɔma ma yɛ NDC foɔ yɛnu yɛn ho papaapa. Na Baden deɛ wɔyɛ nyinaa memeka sɛ saa papa wei ma obiara nyini ni sɛnea amanfoɔ si hunu no ɛnyɛ saa ne hyɛ ne mu na Ghana NPP foɔ deɛ yɛ paa no no because sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhwɛ mu ahu sɛ nnipa sumasi anaa ɛbɛma timabufoɔ naa twusu deɛ yɛpɛ ne ato aba ama no no on the post yɛ de ee saa ɛna wei na ayɛ sɛ wɔdi wei na ayɛ sɛ wɔyɛ sei ɛnɛ sɛ moahu na yɛ NDC foɔ de yɛnu yɛn ho paa sɛ yɛnim sɛ hɛ Mahama hwɛ nsɛm a wɔkekakeka minority leader ɛɛ kyɛ sɛ yɛnu yɛn ho koraa me sɛ Ghana hɔ ho yɛma yɛn ani na hɔ sɛ Mahama saa ba biem a Ghana ahokyere ɛwɔ mu yi ɛbɛyɛ times 10 te Ghana mu ɛmu obiara ma n'ani na hɔnom ayɛ saa Ghana yɛda gyam paa wia ma yɛhu sɛ mpanimfoɔ no bebrebe a wɔdi anim no wɔn mmoa yi Ghana yɛ ni future. Youth. Okay. All right. I mean, this one. Sami Sami Mamu, good morning. I hope sɛ mo nyinaa mo yɛ. Ɛmɛka ne sɛ mo yɛ adwuma kɛseɛ paa na kɔpɔ nhyira mo paapa. Sɛ sɛ mi ba mo tumi kyerɛkyerɛ mu yɛte nneɛma bi ase. Mekɔ nyame anim ɛa na ɛmɛ yɛ asa wɔn. Ano mo sɛ sɛ medwene yɛn mpanimfoɔ no ho aa mente ase. Mente ase. Eh, ti adeɛ bɛbɔ ɔmaa no nso gye sɛ mo bɔ tugu. Ne yɛ ko wɔ ha, ne yɛ yi se, ne yɛ di yɛn ho ate. Fa so obiara ni so o. Mo nyɛ adeɛ a yɛn ho bɛtɔ yɛ o because yɛ tìmɛnfoɔ no yɛ blɛ, yɛ blɛ. Yɛ blɛ paa. Mo de mo hu sika no mu nti na ɔmo ɔmo nwene yɛn ho. Ɛdeɛ na mo yɛ yi, mpanimfoɔ deɛ na mo yɛ yi. Mo nyɛ adeɛ mo yɛ no na mo ɛkyerɛ bi koraa yɛtie nsɛm bi koraa na mo hyɛ yɛ bufuo too much. Patrick Femi, Imam Kasa free Ashtown. Oh, so say good morning. This is Berryman I know streaming live inside Ablekuma. Supreme Court ruling on Deputy Speaker's voting right has exhibited supremacy of the Constitution. Thank you to the government and the Agric Minister for the efforts in modernizing poultry in Ghana. All right, those are your Facebook messages. Ode Abre Anɔpa. Oga, Oga Boat, say good morning. Then Henry Yeboah is also watching us. But ma memfa Facebook message dey so about wetin de ode no abrɛ yɛn ɛwɔ Pure FM TV on Facebook na yɛnti ɔmo nso a ɛde ama ne yɛn afa 0240929283 no asu. Nana Agye ma wakye. Yɛgye so. Akwasi Mensah mekyia wo. Ɛɛ ɛnɛ ohun ɛnɛ ɛyɛ da bi a mese afem papa nti yɛkɔdidi yɛkɔdidi na abambaben deɛ ɔbɛyɛ yɛn ani deɛ ɔbɛyɛ yɛn ani yɛkyekyere kurow Nyame ayɛ yɛ adom yɛsi yɛn mpɛ majority rule na ne nyinaa yɛn sisi adeɛ yɛn nkyɛm Nyame ayɛ yɛ adom yɛakɔto aba moanya bi wɔn mu anya bi na san yɛgu yɛn yɛ da o yɛada nso yɛn nan nyinaa egu abɔnten na ɛsɛ kuro no deɛ wɔ akɔsi no sɛ sɛ wo na edu bɛdu adeɛ koraa na sɛ wowɔ adwene pa a ma hu sɛ w'adwene pa na okita no hwee ɛnyɛ adwuma hwee ɛnyɛ adwuma sɛ ɛba ne sɛn na wo a yɛnto aba ma wo yɛnyi wo sɛ woyɛ speaker wo sɛ speaker ni wɔ nti wokɔ akɔtena adwam. Na wei wei Ghana ha yi a na wei bɛsi. Sɛ me a mekasa yi, me me kwaku a mekasa yi, sɛ me ɛna mekɔtena sɛ adwa no mu a, nka wobɛbi baabi a yɛde me nam. Ka wo baabi a yɛtwe me aboɔ. Na ɛnɛ mo mo speaker mo mo ayi mo rep na ɔwɔ parliament no, mabu ne papapapapapa. Mabu no papapapapa. Mabu no, waka ne nokorɛ nim. Meda no ase paa, Nyame nhyira no, n'adwuma nkɔ so. Nyame mpagya no paa na ɔma no nyɛ nipa titiriw wɔ kuro wei mu. Na yɛte kuro mu na yɛn nyinaa yɛ adwene ne sɛ nka yɛnkyekye kuro na kuro no yɛ yie. Saa wo nam hɔ nyinaa mo adwene mpo ni. Nti ɛbɛyɛ dɛn na kuro no yɛakɔ yɛn anim? Ɛbɛyɛ dɛn na kuro no yɛakɔ yɛn anim? Second issue, mesrɛ mo, e-levy no yɛn sɔpɔte. Ma Ghana ni biara panin bi a yɛn adwene sɛ yɛnkɔ IMF kyenkyɛn kyenankye. Na wowɔ hɔ yi woware a wonsa nkɔ wo maame ne wo papa hɔ sɛ wɔn ma sika mefa hwɛ wo yere ne wo mma. Ɛkwan bɛfa so abɛhwɛ wo yere ne wo mma no ɛyɛ wawa asɛm a. Nti yɛn nyinaa yɛn mmoa na kuro no nyɛ yie. Na yɛn nya NDC fɔ no mekura nneɛma nka 2024 aba na NDC NPP afi power. Na nka NPP afi power. Na yɛn hwɛ NDC fɔ na yɛnyɛ the same hang parliament. Na yɛn hwɛ kwan bɛfa so. Wɔn bɛbu ɔman no. Na sɛ wose ɛɛ wo maame awu na sɛ wose wada a ade kye a na yɛbɛhu. Meda mo ase. Hello, good morning, Kwame Adjei. Ne Akwasi Mensah mekyia mo. Mo ne adwuma a mo nso moyɛ. Ɛfam Kwabena Boakye, mekasa firi Yamoussoukro. Ah, Ghana, deɛ sisi a ɛrekɔ yi, obi esu sɛ man mu ayɛ den. Me deɛ metumi sɛ man mu akɔyɛ den a, ɛyɛ yɛn mpifoɔ, patikura no, NDC foɔ. Animguase a wɔn pɛ sɛ ɛto Ghanafoɔ because metumi sɛ abɛ ɛto ma wɔn, nyɛ sɛ bi wɔn to aba sɛ wɔn rekɔ na wɔn akɔ akɔboa Ghanafoɔ cause wɔn adwene akɔyɛ sɛ NPP na edi aban so nti NPP di aban so no deɛ wɔn nso bɛyɛ animguaseɛ biara sɛ deɛ bɛka NPP foɔ bɛtɛ animguaseɛ ka NPP foɔ anyɛ NPP foɔ na aka wɔn ɛka Ghana man wo nua me me maame wo abusua bi ɛka no because mo nkɔyɛ adwuma na yɛmfa mpuntuo mmaa mu sɛ ayi ne yɛgye ɛtoɔ ɛna yɛgyegye mo mo de baa sɛ mo ka mo ba nka mo bɛyɛ sɛ obi nso aba na sɛ ɔba abɛyɛ na sɛ mohwɛ no ɛyɛ a ɛne nti na mo mmoa nipa no mo ɔnyɛ na mo mo yɛ no sɛ yɛnte aseɛ yɛnte aseɛ na ntokwa mpanyimfoɔ abamba bi a mɔkɔfa mi maa no yɛntumi ne n'atam deɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛka biribi akyerɛ no kɔɔ sɛ ɔyɛ ndc ni adɛn nti na ɔyɛ ndc ni na wo woyɛ de waba abɛtena akonnwa so a nti adwen papapaa bɛn na ɔwɔ ma Ghana man a yɛbɛyɛ biribi a na ɔno afo pere sɛ mekɔhwɛ me ho yadeɛ nti ɔno nko ara na ɔyɛ ade nti Ghana hospital no wɔn nyinaa no wɔn tuma mu wɔ sɛ Ghana yɛ den nti Ghana nso hospital no wɔbɛtumi ahwɛ ne ho yadeɛ yɛn mu bi ne nka yɛyare ante nyɛ Ghana hɔ no nka yɛbɛtena hɔ no yɛahwɛ yɛn ho yadeɛ na saa deɛ maa no ɔyɛ no ɔbɛsesa no adeɛ ɔnsesa deɛ wɔn yɛ no mmoa Ghanafoɔ MPP Ghanafoɔ menka sɛ MPP Ghanafoɔ montena hɔ na monhwɛ ne yie NDC foɔ wɔn ni adwene papa biara ma Ghanafoɔ wɔn ni adwene papa biara cause efiri sɛ mmea mi hu bi ade papa biara dɔnkofoɔ baa soɔ ɛɛ kufuo ado nso abɛyi deɛ NPP bɛyɛ bi a ɛbɛboa Ghanafoɔ biara NDC foɔ sɛ wɔn mpɛ wɔn nso wɔn mpɛ wɔn nso wɔn mpɛ nso ɛba nso wɔn yɛ sisi a nti nka wɔn na ɛde baa ɛna NPP foɔ yɛ yɛ nti nka wɔn deɛ wɔn bɛka sɛ wɔn na ɛde aba ana deɛ wɔn bɛyɛ no deɛ mesrɛ wɔn a deɛ wɔn yɛ no wɔn bɛgya wɔn nyae. Yɛmfa mmoa biara mmerɛ Ghanafoɔ. Yɛka sɛ yɛka yɛbɛka bebree nsɛm no dɔɔso. Nti mo deɛ mekyea mo. Monyɛ adwumaden. Da biara mekyia mo firi Yamoussoukro. Kwame Adinkra ba a monkyea no ma me. Mekyea mo. Nti mo deɛ mote me nka a bye. Eh, Kwame, good morning. Eh, me nua sɛ ho yɛ deɛ yɛda mo ase ɛne pure fɛmfoɔ mo nnwuma pa a modi boa ɔman Ghana. Ah, wei yɛ Kinsalasi nie. Wɔ abɔnten kɛseɛ mu a Kinsalasi village sport papapaa baako pɛ. Eh, yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ no sɛ parliament no sɛ wɔkɔ nya akwanya kɔtena hɔ a wɔma wɔn akoma mmra fam because for this is the first time a yɛn yɛsii so ɛnyini duru sɛ kura hu sɛ ntɔkwa ɛtumi kura asi Ghana parliament wɔn kɔ pipipipɛ ɛnyɛ fɛ yɛn nkyiri ma ɛba saa adeɛ na yɛnsua nti yɛbɛsrɛ wɔ mu sɛ yɛ wɔn akoma mmra fam nhyɛ mmara no na yɛne yɛwɔ ase no so yɛnhwɛ wɔn a wɔwɔ so no yɛni so na ɛkɔba ntɔkwa sɛ deɛ ha adwene paa Kwame Nyame nhyira mefa akwanya yi so akyerɛ wo Feskido a ɔwɔ dɛm ma Nyame nhyira wo. Nana abagye mu ɔkyɛ anɔpa nua kɔkɔ soma dunem kɛsɛ firi nhyɛ so anɔpa mmea nkyɛ ne mu abatena kɛsɛ kupon nhyira wo na menkyɛ onumiamfo adwa na kuro twuma tete gyim lista Yɛwura Kwabro nso ɔdɔ mi abura se wura Chairman Dama Asante Maame Chana keke firi su ɛwɔ Asokwa Chairman Maame Chana wɔn abo Asante ke school bus Chairman no abosom tuotuo pa Maame nkyia no na me kyia Chairman Gyekum Chairman no ba fam na na yɛbɛsrɛ NDC foɔ sɛ deɛ aduro no adwobrɛɛ ɔman na ɛwɔ mu sɛ deɛ aduro yɛ nyinaa ka bom na yɛtim kyekyɛ ɔman ma ɔman no kɔ n'anim na yɛ yɛ kɔɔto no so ebuo ne ne di bi fata sɛ sɛ ɛde mu wɔ mu sɛ dɛbɛ obi wɔ akyi a no bu amanane na ɔde sika ba a. Wobɛtumi abɛbiebie nnwuma ma mmeranteɛ no bɛnya bi. Sɛ yɛamfa buo ama yɛ kɔɔto no a, ɛgye sɛ amanfoɔ de wɔn sika bɛba so bɛbie adwuma. Nti ɛbɛsɛ sɛ wɔmfa buo ma kɔɔto sɛdeɛ ɛbɛyɛ kɔɔto no so bɛnya nnuonyam na biribiara kama. Nana, meda ase, bye bye. Good morning, Nana Kwame Ebuhyɛn. Mekyia wo ne ɔtiefoɔ nyinaa. Akɔsɛ mɛnsa mekyia paa. Ame nhyira wo. Eh, Nana Kwame Ebuhyɛn, Nana yɛ ɔne dodoɔ na frɛ politician na anɔpa yi mewɔ down kakra, awerɛhɔ kakra, me bra paa. Me a me bra gya ku, ɔde moto akɔnya accident ma. Anɔpa yi mewɔ kɔmpanɔkye a ɛyi no a ɔyi. Oh, eh, bɛn sɛ nyame ato ne nsa afrɛ no nti anɔpa yi ara sɛ mewɔ down kakra nanso sɛ Ghana asɛm ba na wanka bi a ɛyɛ a na ɛha adwene kakra asɛm kakra mepɛ sɛ mebusa na nka wopɛ lawyers foɔ bi busa ma me sɛ saa eight parliament wei no anaa parliament ankasa no president ho nni ho kwan sɛ ɔbɛdi job parliament no because this parliament nankasa no they are not there for any business good business bi ɛwɔ Ghana wɔn nni good business biara ma Ghana eti sɛ president ni tumi sɛ obe dissolve this parliament mesrɛ wo a nana kɔ megye buhyɛn ɛna pɛ manya yi kakra but ma nka saa asɛm yɛ bɛa me paa mpɛ sɛ wopɛ pɛ lɔya bi na ebusa no ma me sɛ parliament wei no government ni good business biara sɛ ɔnni tumi sɛ obe dissolve this parliament meda ase pii. Good morning. Yɛma yɛakɔ nana yɛ kafra kafra papaapa sɛ wahwere wo nua anɔpa yi a kafra nyame mfa no nsie yie. Parliament disɔ nkura hɔn na yɛ bi Kwame Nkrumah yɛ bi o ɛsɛ Kwame Nkrumah yɛ bi Kwame Nkrumah yɛ o dissolve parliament baako bɛ dan ne ayi one party state mu ah o dissolve parliament baako na. Well, but the deɛ wo nua kan deɛ ɛyɛ abufuo deɛ nso nim bi o ayɛ sɛ mewɔ fa bi ne ɛfɛ na ko no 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 ɛsɛ ɛhisɛm nti no adɛyɛ a light na ɛwɔ fie hɔ no ɔbɛtwam na na nanom sɛ ntwamu ntwamu no wafa sɛ yɛde sekan ɛna ɛtwam ɔka no ɔkita ɔkita blantan a ɔde kwakɔ ɛnyɛ yie ne ɛsa bɛyɛ ama fie hɔ ayɛ bagyabagya no anka mepɛ baabi tena ma no kɔtwaa mu na sɛ wɔde ade no ka no a wawu Ohu yɛ na ohu sɛ sɛ deɛ ɔka no nkɔ saa. Ɛnyɛ oyi nko. There are many people who will say there should be some no, some finality to all this. Yɛn na ebituma yi ama nneɛma wei nyinaa atwa. Because ɔwɔ titi statement bi ti sɛ Sam George say this is 20 2025 this 2025 because next of us ɔkyerɛ saa parliament wei deɛ ɔmo ɛnyɛ hwee ɔmo bosome so a yɛbɛtu ɔmo ka ɛɛ 20 4 years ne so ɛbɛma ɔmo ex gratia na ɔmo de akɔ fie no no work done ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔmo nyɛ adwuma biara this 4 year term a yɛde ama ɔmo no nti sɛ ɔte sɛ obi ka se ya kwasi ɛnyɛ nwanwa. Ɛnyɛ me nwanwa, ɛnyɛ me nwanwa. Ɔno ankasa no sɛ ne mmara ne private bill no sɛ ɛno nso yɛmfa nyɛ adwuma, ɛno nso nyinaa bɛtwere ne sesaa bi. Yɛntie wei.